this year, my son so yade. My son so yare. Owu ana pon biara mfiri mu Owu ana wopon biara mfiri mu mabie. Ntu ko odifo ho no mo a Akwankyere. Any adi. Yes. Enye nti se wo ko odifo bi wo na Rodros ne ye se no ya ne se we hu se bia ni. O be se wa brabo. Be se wa brabo. Santie. Afa yenko Akwankyere no so. Akwankyere ni bi wo ho a ya Akwankyere bone ne ya Akwankyere papa. So yes because nyame nim ni Akwankyere ni bi wo ho anu odin wo ya Akwankyere bone obi wonu mu a me dey hu se we Akwankyere na obi ka say fa bayire nsuo ekodwale ya no benye sika say Akwankyere bone na odi ama because bayire keka so yes here enya dia wo benya say sika no so yes here obi ka say beje tomato asene fa kwaji obi kunu ya Akwankyere bone na wo kyerɛ